Ofosu ana sama wo de abeto dwa no papa ye de ni kwase ni pa obre hu se oye papa no obre ani nyina ya na nkrofo bi takire akwa we na we ni sei akwa we na de we ko che no ozu enya sa experience nya ya hu bi da o we na de we ko cha akwa we di papa ni we ebi mo nte papa ya se sade ekuta na wo de ma wo bi no bebre nti ase but obi o te papa ya se no SOMPA FM o te papa ya se no opportunity se den onni nim ni hedan oye ofo won se accident did si ana bibi atrenjem timi si yesade we de car we de nti nipa wi we de ana se o munyina be wu o yesi hwe ba kokwa ni wan hutinye ya na de adwa ko buse no wayirai o wadi ayira do dabi edru me bia o papa ye etimi you free asan mu ya na yedim o se o ka sa asem yi amama ka min sembi ofosu abrante mebonde abrante be na friend Frank na o se tetefo no o mu papa ye no na different from na ye de asama wo ka wo re nnuanom a wo ko suku wo sabe amanfo nkro so obu ho a ye na nanom ene ya maame nom sa akura ne ye mo fa manko a minima akura bi wo ko suku wo kro bi so otama maame no a wo ko da ne fie na no mo ko da wo ne fie no no wo ti maame no e wo fom kwa so no akwaje maame no ma no de abafie ene hwan ene timi asa ade no mi timi nana ana mi timi maame akwaje no ebi ayira se bi wo kura nem se chirichiri ya ka nyina hu se ya ka risia akunafo awisia akunafo abrante ka na semi na nya risia o na nya kuna ba ne papa ye dru baabi ade ya ne se obre ya ne twawuo nanso ene me ka sa asemu efie bi mo wa aye rich house sika ofie opa wo be kom na nipa ba ko na me fie abrante ne ba wo se maame na ide ewu ko be si dan ma no maame ne papa ya o ya abrante ne akoso ne na ne maso te drum bi ho no ma so bia wo so ye papa nti je tei so mpa chade ye obi betimi de aba no ma bebre maame ne ba twa fra osen papa fra osen wasi mi ye ma nyankopon ti me mpedi bia obi so twa mi di ni nyina ye e wo kwan obia fa so ete na chede e so fa ye kwa obia fa so ye na ye de e fa ne wan hwe ya ontini passe ba na me pesa me kama ni pata se ne bi ti ase se wo te papa ya se a wo de ade e che obia enya wo ya enhaw intina brofo omo kosoro no dane danya no mepeja kwasi broni timi cheka ye na ye tie SOMPA timi efri ni kromba no obebrede ade ye ne ati adabai ni asese nuro ade akwose ko free screen e wa brochire eju broni timi sese nuro ba wa be free screen ya ye nte no ma biase papa yo voju te papa ya se wate te papa ya se na ye papa na wuja okra kwa e ka unchiri ba fozo me dasi anokwase me wom ne se onipa de eni hu kwan se obre papa yo awrade asem ka onipa papa de ne kwa akiri abrabom awrade asem se onipa waye ye de bo kwan ma de du pie nipa titire anim inde wa abrabom no mata ne awote try se wo ketu anim no betima ya adoye wom fozo obi wo ketu bi ono so hia so ya adoye o nye ni owo sika nko a o fozo obi wo sika edan ma ohia wo adoya wo pefri won so obesole oye panyi ne yere wu ebi kura wa anwo ba so won so be wura fie se oluma mpatro na mensanzuo ma oluma aduane be na akondo me no ma okeke golma ne be pa aduane owo nyina wo abrabom ono so ne ohia no ye ka tro nipa biasa ne awote no won so wo obi awrade de wo ma hye won nsa se won so dua bibi wo mabrabom fa hye otirimu sa ebia na wo de otimi meska o baba ya so makoro de amani papa bra tipani ya yalefo bi dadam o kreska bebrebe oni nipa wo so ma no edu so aye de ne se obetu mu azi o se papa we die enkosi da obewuo no so obi asoma no obeso ko hospital aye men so me de no
ye nyina ye hunu sa de we ye wiase ba ye fefefe na ye dedede na ye dokodoko amabrabo akon nanim ebra bi Elisha wa be ye difo kase because Elijah ko eno no so aponte akora bi e friend Gehazi eno ne sa akora ne nam won so tete ne se ne Elijah tete no na da bia wo mo nam ko kansem pate se anko obi ko so amramba ato akoka nyame asem no nam fom na da bia otwam wo so mpa anim ha na nkia nya obi otisa sompa adwuma wura no se na bia me hunu wodifo esu otwam akoka asempa obeduru na mfifire no de hanki pepa nanim na nso sa difo emi busa so oje na home wo he wodidi wo he won obowura dem ne ho kan isusu ho se papa difo ye otwam da bia ye ntry se obeba sa atan na ye na dia na yesu no abedi ne mpo okoba no abra wanya ba bia agye na home wakan na okunu se da bi so de adwene we ya bade a ene ya ba nsoro no ye hihye ne yie yensiesie da bi mu ma no na oba no ope ba bia da nso a wada wade fo bowura ba bi kototo te senke na mo chana mo ne ade kope ne ma edimu ede betoto ne mpa kama odifo ne kwa na oto se frɛ no se papa me nhye da nimu minimu su minimu wade ban ade nam wiase nenso me hunu so ta atwam ya na mfifire firu ya na ye mahomte awurade adum mi bi mididi to bi mamoa di ma plan se na de waduru hayi didi na nom na pa ba bi adam bo a me nimi kunu se bra na beda dan yi mu na de fa ye wadum a wo ye wonsem ba no fa koso aneka ne kwasem odifo iti asem anekra me ampa odidi odai bible say osori anopa e na obuza se maame e de na wonsu hia na menua no wabrabo we etom da bi wabrabo ma obi pese oboabo pese ohunu ye tie sompa pese ohunu usuban papa no pese ohunu se de osi tira wonsem na wagyae na de de agyaw obi pese ohunu nsa kan ya wode beye afoforo abetima abo o man nsa na wagyae de amaw na papa ni twam da bia wo ani se difo na onim se ma ni hia bibi se abusua ni hia bibi na nso no muntimi ma wo nsem nti no ono so timi nya ne wo mfa mo mo e da mo type the glory no ono hye wo mani munyam wasibo wura ye ha de ye kura ne ma bibi adi ya ma ba bi ada ahogire ni ye so ye ho to ye die nima de awo ugina wo betima ye de ama ye okay na kura Gehazi atu na ni no ziolman ye duru ha ni ye didie no nse papa ne yire na sebo ye mpa me hu so mo neto ye timi de misusu se wo mo niba de ba ya mo wura de nkasa ncho na dom wonba afere ma me ni gina obo na ni osu se obo obi wura manyini tina abusa ne ame payment man fa nka ho no da bia maduru me wu enye yie nanso ma me na do ye no mo odifo hye nkom tina da ko se eyi aba this time ye nkom ewura fia ha biem no na awo aba fia ha ne ye ti akora asu wo fia ha eye sa asa de odifo ne kan ye e pese me gina we so de kacho nipa bia wo ti anwumere se e wo abrabom no matter se de awurade bo wo se ahia wo no matter se de awurade bo wo se wo sika wonso wo obi a wo se odua bibi wo na abrabom fa hye wo tirim wo sori anopa na ka 50 pesos a wonso wo obi a wo sa wo boa no hwe 50 pesos na wo hunu mfa so wo so obi so ahye nso ye to ba ko 50 pesos ne mpai bo so so beto se nso 50 pesos no na nko no so sabe ne matima dan ne ama no anya ne obedie eti e woni ye kura wo no obi nso die wo mu a wo sa wo firi wo kra mu eye sa nipa kura do ye na abeko akọ wanim eno na wo ba na abeka samfatuan na wo kra me wasi nhia na ne ohunu mobroni mobo no awurade nyankopɔ bɛkae no ne yale da homu wasi awurade bɛhunu ne mobo na obɛda no yade na mana ye nhia de ama no fa ko de ne na besi osoro so de ho bɛhye ne nsa so bɛyam de difo no ne ɔyɛ ɔtamfo fidi sumfo oboni parete no na ama ne niema nyinaa akɔso aye nhira ye ka tro nipa wo tie ye se e ma ye nchim nwu so ti ase wo fie wa wo ti o man ntam wo se na anu wo bi anom wana nka ne abedi hu ode ne eduro so ne wana wo dom no no nso anya bibi adi sigani na no waka ne history na anu no wose na minika pre na mitimi ton CDs wose na minika pre na miton nuro wose na minika pre na miwura nkofo fire no ma twom se ma ye sebe enku heba enku bi munto bi mame okwa na omo ne bo ambesie na odi bi ene papa unuro no timi bo advert sika ba onso hwan e na wo kai no na na obi bayo wo yare e kan nyina besi 5 minutes wo anya unim se woduro no so betima de ne nkwa unka ya doye obi ya wa ma papa na kofia kowu watese ase maame na oba ha na no wakwa kowu because wo anya kaprinti na ye won so wadoye kase se wo so dua wo ne bra mu na nko de ne kra hira obebire se ye papa we na mi hia no a papa nye sika nko de ye obi adoye o etom na bia wo futuo timi ye obi adoye etom na bia wo links ya won kofo bebire wa se tremo obetima dire ba bia du hu nkoma mo abra ba da ne so obedie adoye obetima ye no fozuo so obewura ba bi se ye be frɛ bi timponi afra djuma wura atena se
wa friend of us hu ne say on ka bibi keke adwuma wura nko apra ne bibi papa ho eno keke ye wadoye o du be gina ba bi no ba say no enti ye ka doye asem a nye ni nyina na yesika wa dance die eye obi adoye o signature keke eto obi pipa so eye na doye me ofa ase be ye otumfu eye ma doye bebre bia be wura bi e wofa otumfu ofam za do bete bo obebom no mesem firi na busua mu a obeka madie odi ase enti ye wade bi wa nso obi a nko be frɛ no akon ne atonza ade na otibi isu we o TV so o meme o se de ade tie but no keke woni ye ha ma obi nso etomre bi na awurade du gina pen bi a ye obi adoye obi mfa wudi ye tie sompa obi mfa onkomo keke enko baabi obi mfa signature keke nya baabi nya na daache ebe so abapa de amofo so awurade nhira